me hunu say oyende ye kasa nyame dia manse menka ti se ma be pia santimani ni ndie ye adwuma ne kasa meka ene problem a meka se o abonofo ne asantefo ntamintin these days be mfa menya adwuma me de meka se nyame ni ndi oye Mia. The video in the social video na me utin komo bi. Ohu die do ma hene ya kofa aba. Ohu sa wo twato ma yetototo. Manti ni tirim. Ene say wo de ma yen hwe o. Wo hwe se de atadwe si kan sema wa interview. Ebo interview na mo ati. Ba se de wo hye ni tirim say oh first na o twa adwuma but asantefo and as directors ni be a tribalism. And I'm say be kase and our fans ni bi kase asantefo any bonofo nya issue nti omo mfa ne nya adwuma, which is not true. Ente sada ente sa obaby a semestre wo de so utie video ni kakra na wo hwa de do ma hene esabi da wo twa to wo de tiwe ma adwuma no nsumu no omo ye ema comment no so pese omo kyerɛ sɛ ya ye adwuma no nyina na kwa bibi te sɛ de asantefo ana yiyim enu nti na obi specifically obi kan sɛ atadwe ye bunu ni nti ana ye mfani ntwasimi what it is ansem no bi oh yeah nipa bebre friend kasa asem no okay yeah na I think say nchi adoma hene no okay post ni video no wa TikTok comment ana ekoso wa se ne nwera ho oh but as obebo nipa ne profiles ni followers brand 50 ti na emma nwera hu bebre sa ya as ba ben she dan ni followers wa TikTok wo no be na ya ne be twere sanse hu no but me hunu se oyende ye kasa nyame dia manse menka ti se ma be pia santimani ni ndie ye adwuma ne kasa meka ene problem a meka se o abonofo ne asantefo ntamintin these days be mfa menya adwuma me de meka se nyame ni ndi oye na oye manemba na eyampa nso se sesia no wadwuma ye na ntse first oh ya sa director wa ya we aha me de mintimi nya we oh ya we e bia menye me na enye me madwuma na wo me ya e bia onya nkrofo foforo adwuma ye de me kan wo te de me kan se ya nti wo na mo aminim me number bia nsora nhye mfi me dwene ho eti se no se me na akoye se ofre ma na me ba wa se director friend se tini ma ba wan frɛ ma nhye mfi me dwene ho se mpa cho wate ase aha and then the producers know say wo fie yes ena wa kwa akuti no wo hwe se de o si kan asem na odi ya wo na komam se bonofo ne asantefo nya issue, which is not true. Asantefo ne bonofo nya asem senka ye hwem kura na ye ka wo atadwe fri brekum mwase ne asakore mampo nti wo fri asakore mampo wase ne wo nti e ba ne sai because o ka bono nti a wo na wo fo so de ade bi ahye wakoma mu se asantefo ne bonofo wo issue nti na obi anfa wo nya adwuma no but eni kwan se wo as an artist a wo twasini no wo yesa e wo se wo twe wo free sa conversation no kura ho you don't need to be part. Essence obia no no betimi se one asantefo ne bono nya issue e bi si da yet ye ba bi o na do man ne ko page asem betum every day attack nko an attack you asante but won say asante na grant interview da won say wo kasampo aibo do man ne din ha ne ha no unless it's a general issue no actually a general meeting bi na say a meeting bi a wo share o man ni nyina na e bi a obeka but on campo bodo man ni so do bia say if you say do man start one say won't na no kasada so what is that? Do not involve yourself in this battle. We are artists. Kumasi for na do we adwuma and I'm so na wo pie nti nka wo kura wa ba be artist ya wo pie ka wo na wo say nka wo preach say oh bibia no na nka ayefe but wo de sad ade ne hye wakoma mu a wo na wo haw yes in just a bit to me ha me say do ma hene yes I see ede nsem bi anas ede nyoma bi two boys ni bi akoma so yes ede nyoma be because wo hwe atawi obi a on steady ade ehun se no ye kura beginning yes na say ade ntina ye ma we aba na ono so de ase na akoma mu say because oka bono wo free brekum den na wo be ka say e bonofo asantefo ne bonofo nya asem do ma hene every day or problem
with Asantehene din a yɛde ahyɛ constitution nti me koraa meka sɛ Asantehene anaasɛ Dɔmanhene ɔne Asantehene any issue ɔne constitution no issue yes ɛna obiara so ne ne issue Asantehene so ne Dɔmanhene ne issue ɔno koraa mpo deɛ ɛnyɛ na like ne lie koraa sɛ ɔde n'ani mpo bɛhwɛ deɛ Dɔmanhene yɛ nti issue biara ni ɔno ɛna afɔ so ne ho ase ɔne constitution no issue ɛnyɛ Asante anaasɛ bibi ɛna biem so mpɛ sɛ Ghanafoɔ te aseɛ sɛ Asante ɛnyɛ tribe Asante yɛ kuo yes a abono nkuro no bi ka ho sɛ wɔnte ase a mpɛ sɛ ntu nkɔ me nua no wɔ sɛ obiara ne ne issue ɔyɛ artist a ɔyɛ bɔ ne ho mmɔden ɔyɛ good paa nti hwɛ no wamma saa nneɛma wei a meka ne ho sɛ wonim sɛ mmoa deɛ a memfa ho ngyim sɛ mpo koraa no yɛbisa wɔ saa asɛm no a bɔ mmɔden sɛ wɔbɛ dodge questions no ɛnyɛ saa aside sɛ yɛde wobɛnya likes awie no ɔmo bɛ ane views ne traffic awie no ɛduru hɔ no ma obiara bɛdwane agya wo I'm talking to you as a brother we a good artist mɛsrɛ wo sɛ anything mpo koraa sɛ woyɛ interview na sɛ yɛde saa asɛm no bɛma srɛ anaasɛ before a wobɛ grant interview biara srɛ sɛ problem biara nyɛ dɛ ɛni o ka kyerɛ wɔm sɛ wode wosrɛ hwɛ no wamusa wɔ saa asɛm no mpo na monka asɛm no nkɔ so do not involve yourself in a certain way a ɛde wobɛnya ɛbɛma wowɔ akɔ akɔtɔ amanneɛ mu a wontumi nde wo ho mɛsrɛ wo paa ɛsɛ sɛ Kumase na woyɛ adwuma Kumase na wote director sɛ wo Kumase de woyɛ adwuma nti deɛ bi we love you as our brother nti memma bloggers ne bi anaa vloggers ne bi ɛntɛtɛ wo ntɛm mɛsrɛ wo paa you are my brother nti na meka saa asɛm no akyerɛ wo no because anytime a wobɛyɛ interview bi a wɔbɛtest ɔmde saa asɛm mu bɛba bia ɔmopɛ wahwe aseɛ ɛno na meka no kora kyerɛ wo as a brother nti na mempɛ sɛ bɛkɔ akyi tententen no yes Dr. Like ɔde woyɛ adwuma a okay ɔno kora se nansɛ ɔno ɔnyɛ adwuma mu na yi mɛma interview de a woyɛ nti wankasa wote ase nti ɔno mpɛ sɛ mɛkɔ nti mɛsrɛ fotuo ɛna mede ma wo nti mesrɛ wo a wohwɛ me woka bo no woyɛ dɛ Asante ne bunu ne issue Dɔmanhene ne constitution ne wo issue ɛna ɔne ne ɛku ɛna ɔba abɔnten a na wabɛka nsɛm ato mfra me nti wowɔ hɔ asa wo so woyɛ wo sɛ wode wo ho ɛwurawura nsɛm ne pɔte a ɛmmoa wo because Dɔmanhene deɛ ɛko a ɔreko no adwempo bi ta akyire nti hyɛ ne nso nti memma ɔmo nyɛ wo yodio mɛsrɛ wo paa meda ase mɛsrɛ wo sɛ follow me like na share na obiara nhwɛ bi ɛne nda a wɔhwɛ me aha ɛyɛ nice Ghana makra wo